Abusema me wakwa abaye mfambra attention TV so na no da abehosem I see ye ewo Mankessim ho ba bia abayewa nurse ni awokra bo fie se wo kwa interview aba shofo ene ohene efo fianto atawo ma ne to ananom wonse do ene omakopemu ewo court part time wa enti wosofu no amanfo ehuro ne sane yaso pad mankomasmatia ena abu abrewa na wo de yakwa homa ne so ani kwadwonya akontwetwe nkomo na de nani adi nsem na chikwadwoi Yaro. Ahwade wo ho. Ahwade wo pa. Na kwatu ene ne ho hye no no. Kwatu de ho ye hyepa nti dede na otie no omudi asem no ewie no omudi proceedings ne be wie no na manfo abochenku omo epe eni ahye sofo no eni ohene no ni ehuro de omo omo pa yi na obi de ne nsabo aposifo no ka na chi eno na police ni die yi pepese odigu ni pakro nko odigu ni pakro no ho but apart from that ni die ehuro ni amanfo omo kasachia omo ni ade se nemre so penimu a we di be 65 years den na wo di obi kwaji sika enti fa course but court na nkasa no ende nipa miensa na omo ye accused persons osofo no ohene no na nipa na omo bo pa ma otutu amana ewo efie ho no eno so begina ho but then ya say nti omo enu mu asem is the prosecution ne shase no omo withdraw the earlier charge sheet no the earlier charge sheet na say nipa mienu pe no omo accuse yo we sofo ene ohene no na omo substitute omo de foforo so be share na name foforo na be share na name no owura ya friend Jonathan Obin ye nipa ko na otutu amra wo nyini ti according to prosecution no oni omunyina na bo omo adwene po mu si omo adwene te dia say ye bekum sankofo we dikodo ya dia bo omo na emienu conspiracy to murder and then murder nti omo enu mu asem kra but judge no share the nature of the case the prosecution no say omo more time because earlier omo ba court no omo more time no na nkofo we confession be bro mo de omo ko be bi omo kunkum amanfo ne ade nti saa na ekosi ye nti omo be say aba court on the 18th of October na ya to ascendian so asini panche mia ya video na wo de ba ye no papa ba ko tu se na ne afia han wona na ba no hyenika no wa hye polo shirt bi a ye de hankofo ene ye de ato ne sana panyinu bi de ne sa ato ne sisi ena ba ko so we de otu se matwo mai pa police ne no wo kuta tuo no wodi na chi wo no ne na crack no na crack no ende na ni aye say crodom no na so for no si ni I say Usho mwini ma ese die beye na wotu ni omunkra ndada enti I say usho mwini ma bom but court wono ena na clerk ebe ma nsa so a judge ni say judge nipa na otoso miensa na ye bonu kwedu no Jonathan Obin no ono de asem no ye fansen ambransa ma yekudi ye no onka ho na emom ye bo ne pass obetutu amuna ne keke enti ono de nka be ya nka court mfa no ho nche no ba judge no eka che ni so mundru stage a so mu bisa mo no mu nsem nti onka na no ntum na se ebrenu dra your person oka bia oka but in court no the third person Jonathan Obin no or the lawyer na de bae nti bad na clerk any osofo ne de na omanfa lawyer bia amfamba enti adom no na sa ho no o mani abrehwa ene o mu botutu no mu moni ke wom o ne apia eso wan na ne ewu ye dobru ke the court no asobochi ne aunt oba court wo na ne bra penimu the complainant in the case now no ye military officer na water crowd no omunyina eba court wo tobo nyakoi na abrantie ba ko na wodira meka kwa police waka na wakwa akobie no no kwa akwaji atwia na za dai ene ya sia di pro bigu no so no ko ke kansa megu na clerk ene osofo no so nti ode ne nsabo aposifo card mu na posifo no se da bi yenye ne sa nti no mu gina ya omo oji bibi wo ne card mo display na nke ya kweneni abranche ni buoduo ka ni gina ya kra no so no ankasa drem ka kobie gate no baby a driver side no wo kobie akwaje de amafo bu fu che o sofo na ase sofo pa we de yen sanke fa ne sofo nti sa wote voice ni mo bi se ene asori de yen sanke amafo jai kokra na amafo she o mo dem no mo ankasa bo mo mpa ye no mo yo mo asori na so we ni e fa ne sofo pa de ene
na asɛm wɔ Ghana. Abranti and 1 water power. Emra, Papa na woju police car ne to an eno drum ka kwamenyante on nam chantano. Where be ma dan won ko anim. Kwadwo ya fausi ati nyamisha na adwuma pa wo ye. Kwadwo nya ko ena de koso o kepkosu. Koto ene wode won samato anim tibafo de koso no ye ko anim. Yanko yanim ene ye ko yanim ane ye kwa kopiemu ewo asalaja. Efri nani na nsa ba osubrani ato no omanfo ho no de wonfa won ho ni kra. Osuo na to yire ma sukufu antumi ankɔ suku adwumayɛfo so enro antumi ankɔ adwuma ma wɔne a ensuo na fo asɛ wɔn de ma na nyasam ketwa na yama na ebo ni Kofi Agya akɔkɔpom wɔn ɛna ɔmanfo no bi adi nkɔmɔ wɔn ma asɛm ɔka ne sɛ aduane pampo so obenya bi asigya so ɛdin ensuo nko a ɛna afa wɔn na yɛnkotie wɔn sɛm a wɔka yɛ no bi wɔn sadi wɔn nyina bia da mu yɛ ma yɛ de wɔ fifo so kakra no se de people no ɛfu se yɛda mu pɛ na aka na amba yabubuwa no yɛda mu na yɛda mu ayɛ mama ɛna yɛnkɔ yɛn ba wɔn fa boat kɛkɛ bra yɛbɛ nya ne afuru ne akɔ ɛkurumu alama na akɔtɔ bibi abɛdi yɛbɛ mu bi akɔ kurumu ɛmu akɔ market akɔ adwuma ndura wɔn ntini mba ɛna yɛnkɔ yaka ha ndura ma yɛ maa ni di ma fa nso no akɔ ni bɛba no nso no adu ni sisi ari yɛntumi nsi yaka da yi nso no aba nso no adi ha nyinaa fiti kwa ne fi nyinaa kɔ lɔri kwa ne fi nyinaa nso no adi bi nti nkɔfɔ kɔ apankipaki ɔmo na ɔmo nso ɛdɛ ne ɛwɔ hɔ nso yɛdi ɛyɛ ne ɛbɛsa asokɔ na ɛba mo aha nyinaa ɛma yɛsrɛ mo sɛ ɔmo bɛhwɛ keni na muri yaba kwa Afrika na akɔkɔtɔ dani kwa keni na muri yaba nanka ya sini akɔkɔtɔ dani kwa na tetegufo ɛna ɛbo ntiri so yɛ nsuo na ahɔ papa na abɛhwɛ video a ayo ade agu Facebook a wankasa bɛhu sɛ ɔmanfo ho akyere wɔ mu yie adan na tete nsuo ani no adan te nsuo ani Kofi Agya yi ɛne nam hɔ Kofi babwe wujira baby padeɛ baby agenda ya na hello asalaja na agina won yakubo na pe won tuma lo ya mi ape won tuma ya mi apadala for won tuma ro Kofi bafo wa manfo na ye asalaja fo yi no ehina sesi a ye kase watete onda pampam kanu na ope na bi aba anasa de na osisi ope de apie oh next time for the guys on baba o medu yo up to now and the family National Disaster Management Authority for a headquarters for Neba. But 12 above, and you can have a Obia to do her. They say the high survivor for the fittest. But yeah, I return something idea. Gasat Assembly MC, the chief man in it. When you put in Yana at 2 a.m., you are no more hard. Kanuba Kupena or more assembly work. And you know. Ano na amudi ka de sesa agwafo ni bia adikogu aso dan ani school dem abi school ba akoko amudi ka do gogu de enso ne ka gbo wura ho na je no asa akwati ta amu pia bonten e da say the more you go the more the water chase you more no mu ko wani mu nso ne e chase you e da say enso ni ba bia afa e je no ka say de enso ne be ba ko be edu wo